Dedu sori ADOM TROTRO na ye call a year Legon park no so ho akoshe Apostle Kwadwo Safo nya no baby ekro na busuane asori madwuma yefo nyina ka won ho abom anadua nan ededie no won de ahyehye so ho na prince wo sesi do akopia ye ne di nkomo ye hwe sede ete ADOM TROTRO e wo ho prince Emma Christo Asafo abehyiemu ewo Legon Park na hanse na womo 18 40 days obepiemu ewo ha ne ma ebusua asafo ni nyina ewo ha a womo ahye tuntum ebi nso ehye kokko eye 40 days a ekoso no ADOM TROTRO ene de ye ba bepia ye ne empenifo a womo ewo asafo ni mu a womo free emfifi mantem edi nkomo e de afa de womo ekai Edifa Apostle Kwadwo Safo. Ene na ye mo 40 days amoye. Edie be na ode kai eye Apostle. How na ye be check. Yo, me do wasi bebre. O frem Mr. Bam. I'm in Central Region. Christ Safo. Me da ano, me opinion me da no. Do he ye me ba hima, me ne hwe region no so. O yisu so ye me yere. Na Christ Safo. Em say Yewura Safo ode be pui ha 1971. Na kakra na ye na ye baby na ye ka dia abonsafo waya man a ye kai dia ay bebre amanka sa ma mi gina he yare bi etom no mi team hospitals na ye o pepe na o ka kire memra taifa na taifa o clinic ho me kwai lo and behold yare a ayem fesipetepe me church no so be regional director Greater Accra enam na dom so yare no kokora men hu hwe ade bia so ehiam a mekọ no ho no mekọ a na ode amam bana me kai say me bedi director na wo say mekom kobo na mane na ma ko interview be tere ya me passe osikwaku we de kọ mekọ ya ma passe o pepe no ko Asen South me ye Accra Metro director Greater Accra Regional Director ni na ye nitum so oye obi osom mebo oye minyame amesom no nti ade bia so ehiam no oboa ma metumi nya dia wa ya amanya bebre de ekoboa se oye mansu epu efi mu bam obiara oboko bia no nsu no de bi ye bibiara now asane yare jida mfre no obre no ho ase oyokuni na nso o mema no ho so o Christopher ni biara okonanima otumeko ebi obi onye Christopher ni mpo okonanima otie nasem o ha biara eda oso biara no ekono ha na wa ya ma abosafo de siyase ye ka no ho asem a ye nwie ka meji aso ama me hima na me yere so no so waka bi e se be se me ka me nwie ka ne ben wa ye ni kan no yere kan ne enko acho me da si bebre me kasa me ka di Apostle Safo aya ma ye dia afimuni nyina ye ntimi nka se dia mi wura kan ye no oyokunim ema ye yankasa enam ni sunti enema bebre akoye ama Kristo Asafo ni bia otie bia ebedi hu adanse se ye papa waboa yen onye ni paketua okoso a ehwe ye so yenim sesesi a oni ye nchen sesi a onwo ye nchen wo huhu obehwe ye so na wabo ye ho ba ye mpaibo enene se onkoso afa na adom na efe no ofa mbo ye ho ban ma ye wie free ni sa ye de yenim se oka ye ho wo sunsun nti ye da so a ebesom no na ya agyenani onyam ofa na ho ode ne beta ye chi na ye nya ahoode emfa nta na chi wodwuma bia ode ahye ye nka ensa no omo ya ahoode na ye mfa nye enhye ne din kase nanu the prince also said do na ye tede nka no ne aka kire bia nso ode beba said oye na ade